Auntie Mimi, Auntie Mimi, a union papa, and a no, Yatanasia, Yeti, and I work it. The Santi, Vivian, a wild mamma, Auntie Mimi, was in your consulting and a pa, or in a ma and a Jaha Moka say, I was all rubber down, I will be a better in so Amaro, Ukraine in some year in Sono and Nakaba Kuba too. I, Mamma Vivian, you're from my own young Wasu awie yeso no na okura ne nsam sika ayame na ayama mama vive aye busia ne nyina asebe ene ya kono the set ye hwe ema fefefo na mtoma love ones ye ne mama vive ana ekuku ekuku de na me no kuro ni kama na uba kan be chembe pati ho atie
adesema nanjoma yechiana ayedamasi kama kwapa Sikawe sema Vivian Snasi na oyi na so ba ko fa ha no ti ni ye atu abam Vivian orara na tenasi na ti me sabe enye obia ne gina ha ekasa kirewe yi enye wawa de nyina Mr. Chumasi me kai ye wo de wo ho no dada Mr. Chumasi wane na busia nyina ne gira ha kasa tsewe osia komna nyina na nitia ade ma me eseye o ma na ti ene ya tena si di na wotweda ene so o ha Mr. Chimasi ene busia nyina ne gira ha sabe ya we ne pabo asabe osima Vivian we ni abusia ne ma ne adofo nyina ya ma 30 million 3,000 Ghana cedis we people no baako aduasa 30 million Mr. Chumasi say mama ensi so na enka do sepani ani adafo ne ajanfo nyina enyine jua papa pa ne fanti tuma me ne bata egu fom mechi ya na mbia sida piesie e ma mi say okwa okache Mr. Chumasi ne abuso ne nyina se nyame onsra no asema fon sare yeko Mr. Chumasi ebe abuso ne nyina na banasi na oya die ai kete fo badaro na mato
so no ha. I see the sign of the bedroom. If you said, "How should I be that big cop?" And a corner circle to a fire. Now, so yes, Sunday, not even. What are my first etimi? And Tibia. Yeah, Papa. What do you know? Mr. Daku. But you can't ask me. Not even. Papa. Of a crime could see. Many of a papa. And a sister Amasewa. I say, I have a bill near you. Aha, you're queer, never can track a crack. I answer everything. Yes, Sabre, no mercy. Baby, I'm not meeting me. Sabre, I don't know. I didn't have a son in a hobby. I saw my bar. I dare say, dear Sway. Sabre, who couldn't have been certain matras on your salon court. Yet by our people and son. I had 300 cities. 3 million. Mama Mercy. And so far, and I can't afford it in idea with you. Your father, and tell my man and your second. But tell you, Mama Mercy, who could not end up with your idea. I cut us another man, number 20. This is not another.
yɛnyina ɛnɛ sa aka a ɔno nso aka no taama ne sɛ ɔyɛ a ɛyɛ 200 Ghana cedis wɔpɛpɛ no mmienu yɛfa ɛma Fatima bɛbɛyɛ sika bi saa so ɛna yɛ Kezia na Vivian Kezia bɛka Kezia ɛde wɔ hodo wɔne ne maame gyina ha Kezia ɛyɛ ne nana ne mpɔ paa ɛna ne bɛda hɔ no ne sɛ te sɛ ne Kezia ɛna namba hɔ deɛ a na sɛ Kezia kɔmansa na mmom yɛnkɔ no wɔ kɔbi yɛntam no watam ɛnɛ ahoɔden no nso ɛni hɔ saa ɔde bɛyɛ ne sɛ te biribi akɔyɛ paa yi deɛ na sɛ Kezia ɔne ne maame sɛ mo paa yɛ a mma Vivian ɔmo sɛ mo kura so mo nkura wɔpɛpɛ no baako edu ɛyɛ 1,000 Ghana cedis 10 million 1,000 Ghana cedis ɔmo Vivian ɛnsi so ɛnyɛ tu apɔbɔ paa yɛpɛ mo kyɛw a madaroma car registration number GT 6534-14 madaroma oka no ɛyɛ Benz otai no ɛjo eti baabi a obiara yɛsɛ wɔ akɔka no na wobɛkɔ no address fam na ɔyɛ no ɛdɛ wabane deɛ na watweda hyia ɔfa kasamu ya de kuma sema nyinaa sema ne bɛɛba ɛnyini ne akɔnkuni nana matra konya ɛdɛ wakɔdeɛ ne na busua da mase ɛyɛ ya ne nyinaa grisi tafo de hyia ɔmaame wa hene ba pɔ na ne wɔdam pam ɛdɛ wakɔdeɛ ne na bus kristi gyina ha ɔne na busua nyinaa da wase o na no tafo abɔntere so anka no ma abɔ no ba ɛdɛ wa ɔhɔhɔle ne maame sɛ bi ɔda kristi ɔhɔhɔle ne maame sɛ bibi kumasi anka no aba anɔpa ne awia ɛdɛ wa so gyina ha ɔne na busua ye kristi kabɛno ɛti kristi da wase ana ni kopo ɛdɛ wa kɔdeɛ wa yɛ na yie kristi ayɛ ne maame ayɛ kumasi fo ayɛ da wase o ɛdɛ wa wase ka ɛyɛ wa wosisa panyin kristi ɛni praman ɔde hyɛ praman nsasoɔ tafo de hyɛ kristi wɔn mu baayɛ million maako nsia million deɛ ɛfɛ tutu maame mpata yɛbɛdi nti adaase. kaa kora na adada yɛ adeɛ bɛmpa kena kyerɛ ha yɛda mo ase na watena ase na watie dwom sɛde wɔwɔ awadeɛ nyinaa wabaafo firi road ɔsɛ na adeɛ nyinaa no ɛna ɔno no mmienu nyinaa bɔ maame na mode na wɔtwede ɔbaayɛ 200 Ghana cedis Vivian ɛsu so ɛto nananom awokɔfo abusua yɛfɛ to mpata yɛda mo ase yɛtie o sɛde wɔwɔ adanfo Matilda ɔkasa kyerɛ no no wɔsi 200 Ghana 300 Ghana cedis. Eso so na fe do maame na wotweda. Eda mo ase. Yo, Sister Vivian. Na what na se no apeda oti no watie. Say the Mr. Redu, ba ma kwa ni Redu, wakasa tro no. Wọ́n na adìẹ nyinaa no wọ́n no deɛ kasa bi okɔ wɔn nsoa na so ba yɛ watena se canopy ɛka 300 Ghana cedis
yɛ na ɛkɔ sɛnɛ sawo maame kɔ a na ma wɔtwe dara yɛte magyina ahwɛ saa eti wunia gifti a ɛyɛ US ɔne ne kuro na poku wɔn se wɔn kuro nsuo 30 cartons 50 cartons yɛsan kuta yɛhyɛ ɛsan kuta yɛn a wɔtwe sika 1,000 mpem du wɔsi wɔn tumi hwɛ wɔ saa o na wɔn aka wo bɛyɛ wɔn yɛ ma ne boro so eti ɛfɔ nso ɔne ne kuro yɛ ma ne kyɛn so ɛyɛ gifti woni na di agorɔ after afie deɛ ɛwɔ na wodi agorɔ biribi ato yɛ ne a wɔne yɛ ne a eti na napoku ɛne ne yere gifti wɔn se ɛbaayɛ a nsuo 50 sika 1,000 yɛde piawo ɛyɛ ma mpɔn yɛ ne ma no soso sabi agorɔ wo bɛdi ne ofie wɔn ne ti wɔn a ɛwɔ no wɔn ano wɔn a ɛwɔ ayɛ nyinaa so yɛ nua no yɛadeɛ nyinaa no wɔn so se ɛbaayɛ a 1,000 yɛde pia na napoku ɛne gifti ɛdeɛ n'akyi ɛsɛ yɛ nua no yɛadeɛ nyinaa no yɛ biribiara no deɛ yɛyɛ bi a wɔbɔ mu bi eti yɛntumi nhwɛ wo saa sɛ nuafo a yɛwɔ ha ne yɛ ne yɛwɔ amanane yɛbɛhwɛ wo saa eti wɔn nso se 1,000 million du ɛno akyi no ɔno aboa wadamfo nana sapɔn ɛyɛ yɛn nyako adamfo kanadamfo deɛ sɛnka wɔn pɛgya no ho saa ɔno nso pɛgya no ho a wɔse ne nua saa maame kɔ a mɛso nana sapɔn mɛso me deɛ 1,000 nana sapɔn de 1,000 ato so yoo eti ɛkeka bɔ mu a na kyerɛ sɛ sika ne nyinaa bɛyɛ 3,000 ɛna nsa so 50 cartons ɛyɛ ma bɔ hene ma a yɛ kuru ɛka ho ɛyɛ na napoku wɔn so ɔso onyaa ne yere ne hɔ saa da enti Monica yɛtito yɛ saase wɔyɛ obi Monica so say wɔn so na adeɛ nyinaa no yɛne ne yɛ biribiara te Monica so wɔn so saa paa no ho yɛka bɔ mu saa paa no ho ɔpaa no ho a wɔsɛ 10,000 wɔn so 1,000 eti ɔno so ɔde taa w'akyi amen mo tete so bia na se no bibi bia e to bia o sa e ka bibi bia be ya so nyina o sa e ka bi ya fe no ko fo e kwa na dom o ti de sa ayo wo se amama nso aka amama ka na se ye o se se ye ye wo se amama nso na se ye abre na se de de e de da na ko se se mama happy ade na ba ya no wonja ko na
Sister down from 18 good years. Woman, no wonder. Yeah, quiet back. Sister Strat on the wood do now what you done. You got 10 million, 20 million, 30 million, 40 million, 50 million, 60 million. Love ones like Casacho Vivian. And if I cut my main part, a good father. Fabi a show. My mouth for it. Nina, woman, I saw our tisa pop. Woman on top of the entertainment, Kendagate, Wopua, and Kurot. Supreme. Vivian, a patch of our family. A young woman, Supreme ladies. A mare kukudam, a mark on of four. Yanni, I had to say, Yamami, a chanania redine. Vivian, Yanni, no preoccupé. Mammy a free more, yes, we are mammy a free more. Nan so, Quachia dear Fay, the Sicane, when you are no supreme for ya by ya. Yata wachi, a quay yati, 40 good years. Yet I am so. Ye by ya, ye crying sio. Ye crying sio 60 cartons of awake mineral bottles. Ye cry, ye minerals, 10 crates. Vivian, ye really, ye circuita, ye sika, 10,000 Ghana cedis. Kufuwa sikano 100 million. Ye de tower chi Vivian. Nyamiya domne dru, ye ni druwa. Unyanum supreme for ye tower chi. Vivian, supreme for unyanum ye besi enu diasa. Yo, Vivian, tia head. Super tire, but it's your dad. Service. For wash down. Yeah, can win it with service. 5 million. 5 million. Vivian, dear. Let's get the pattern. Yes, Sabi, my Vivian. Sasso and a year, my firma. I have an instant clear. A yes, out to be around here. Over so, Mapa, over by any of my men and their okrono. What people back on 1 million. You come out 40 oka SUV. If you are happy yourself for start the world, it's your 10 million, 20 million, 60 million, 70 million, 80 million, 90 million, 100 million. Happy yourself, you come over 130 million. Happy yourself for the yes, sir, my Vivian. Sasso and I am Mr. Conjure. And then I said, the motor I can say, I was so managing. Say, and then I said, I went to the Water. The same to Mr. Conjure, and I was a mobile. What did you know? Patrick Cassidy. Sasso and I know him, Mamma. I'm not Vivian. And him, Mamma, so I know I walk in the tea. I descent, and then I told you, I went to the Water. Sasso and I am a prefi, a prefi corrections, or also any time I can say. Was my Vivian, I didn't know. What I have 5 million, 500 Ghana cedis. Yefa Emma, Yefa Yeka, SUB, Edinburgh. You're Vivian, who could feel happy yourself. Also, beside why you're the mount. I am beside the home, Madame, or also my pressure. Yes, Sabi, so Paya, and also a credit sent, where people me and son 300 Ghana cedis, 3 million. I'm a Vivian, when you're sharing in a year, young far and carry better and move from. But you are a bad dear appears as see. As I from right, I'm a best of my Jeremy, 200 Ghana cedis. Mr. Ampersia from now from Tutu better that you ever see. Yes, Sabi. Me and Ofa,
wɔn sɛ ɔmo aba deɛ ɔsɛ no yɛ deɛ ɔmo ayɛ ne santi ɔmo ba yɛ apɛgya mmiɛnsa ɛyɛ 300 Ghana cedis ɔtɔmɔ ɛsa ɔtɔmɔ ayɛ ɔne ɛmɔden deɛ yɛ fa ti yɛ kasi mu ɔtɔmɔ ɛsa saa so yɛ wɔn ɔde nyinaa Mr. Steven wɔsi ɔba yɛ 100 Ghana cedis yɛ fa ma ɛnyinidwo a fɔka ɔmpɛta egu fam ɔtɔmɔ ɛsa ɛyɛ wɔn ɔde nyinaa maame ɛmɛsa wɔsi wɔ ha ɔba yɛ a wɔfa n'ade nyinaa nɛw 50 Ghana cedis yɛn fa ɛtutu yɛ mpɛta ɛnyinidwo a ɛnna ne ka yɛtena sɛ yɛdi aberanteɛ no na wɔtwitwa besanti ɛmɛsɛ wo ba yɛ a ɛyɛ 6 million 6 million ɛyɛ mmiri yɛ no baako nsia yɛfa ma wo pɛte mpɛta yɛsabe ɔmɛnɛnsa bia ne ɔfaafa so tie me hɛ ɛyɛ mama gyina ɛsɛ ɔyɛ nkwa no ɔba ngyina ntom no wɔsɛ wɔpepe baako yɛfa ɛma wo pɛte wo ka ɛso ebi ayɛ nso wɔ ha yɛ akyi ɛtwa bia ɛnsua
Thank you.
bɛyɛ mɔda ɔno nso ɔbaayɛ a ne deɛ ɔbɛpi enum ɔbaba vivian ɛna kɔ esi esu so edu ne mmerɛ a wɔde aka mpɛtɛ gu fam edim sɛ ne nyinaa wɔbɛgye aseda ɛna wɔm bɛrima daseɛ kuru daseɛ sɔn biara. Everybody. And now, what I can't be answered, what I tell you, 500 Ghana cedis. I have 5